Ghana ya hwade esan se Bible can safa Adiifour ne o kasema ebam Che na nansa ahomachi be 2 o'clock me ho na so for Kwabana frame me say asema abeni na me say how friend no say papa yare serious ana me say yenti hwe obi am friend yan kan hwe nkere yan ana o say ana o brother yare pa ehu ya no se ne ho dodo no kakra nti na o free haya no consultation nti o sorry ya call them no yes say ne o say said ye no age say okuhu ni doctor na o hwe de nti a ne ho ye no on tiase nti okuhu ni doctor ba tade me nuane tie no ye nyane so nipa wa abusua no mu biem ye nyane so nipa because said ye wotie no maame enya asam ketwa wo ye nipa nkasa Adiifour no mu yemamo Kwabana shronko edeba ifidi kese yuso na munim se too much GHD ensem bia ekotwi kobre mind nam wiase nia no ye de no kretro ewo mu no ene de esom wefidi yuso na se na enra no beto social media bibia obefe bia se yem papa Adiifour kese awoda the Church of Rabbi ano ye Adiifour Kwabana Tawiah o man mu nia Adiifour atese ba no amanyosem mu krampa obi enim ne din se asema yete ne se fofie anto ata ama yen papa yi ato nananom ewo ensedo ye wanwa pa ye ka se ye ntena se entie ensema enam wiem keke enu ntie tutu ya namon ya bepie mu ewo asafo ho the Church of Rabbi ne ba yeso no busafo anokwasem ebusua hia a obi a hye tuntum na je se ebusafo asem yete no kre o na ye bebisemu se ne baaye ene enhyehyeye so a ebusuafo ede to kwan mu nti we de wo hwe de a na boa me na ye mampanifo a menyom wo me nchen Kwabana shronko mrajumede no eso eja mo Kwabo acho hunsu mo Kwaba ya de na wisi Radi ase say timi beto mu nkwamu na eja me hyase wo so pacho obotimi abodin ene ebusuani mu ogina bia na ye etiefo ne ahwefo timi hu. So your friend is something somewhere. Minua kumane Adiifour Kwabana Tawiah. Wabibie sorry way of Franco Barrier. Na Odimachi miansa. Na me so me manimu nyina akra na me na me pani. Okay. Nti me tie ne dabiam ne sene no yare no. Sem tutumre ka bai na fofianto ata. Ani agro na bam nti ya de tam ni pano eko yalsabia no sini nyankopon pe no eno ye no nyame onipa nkwa nyina wo nyankopon sem nti nse onyankopon wa ye beba so pa na mehye de bisa won sempa na mepe odin no se na obi abehu wo ene onipa ban a ode wo ha na meba won so mpacho eja odin ene onipa ban a ode wo ha me so ye frame Osofu Gabriel Quarantine me ye Adiifour Kwabana Tawiah Osofu pani e wo Church of Rabbi ha me ni na 19 frisia bebre ti me ni Osofu pani a me wo Church of Rabbi Adiifour Kwabana Tawiah na asi. Okay, mpenifo we de madam asese motimi achire na eja wakoye busuni de yenhya semfi so na wo ka se wo baby na wote ne yare mu na wode bae pachochire mu chen na mo koko na minyanti nenti se minua na oyare ti omonde na ekoya sabia enumu anche nze ni 3 days pe na minua na di free mu a so odi abon tu jam no ntru ya odi awani nkom nzem me chance ni yi this tutu me ka ba ya ya mo ma be tu ni sanity na wanya ana odi free na bese na seni ye nre ya na esi ana ebre abim bre no na me nyane ntie se be 3 weeks time ana yare ne kan no nti o hwe se emu ye de na se o de ne ko ya sabia okay emu ana so o je emu a nyina so be de ahia mu yi o je emu daben nane mem enra okay na
what's for so you Adiifour intimate my for Adiifour. Na Adiifour me for so esofo ni me. Adiifour ne sofo no. Oh okay. Eja na also ne na wa ha. Eba ne sen. Oh, said ye minu ya no ofa no kan. Ye de ene na ekoba. Ye nim ye hunu ne yare da ho. Ye hunu hwe se bia oda ho na munkukuru munso no dabi ye hunu bisa. Ye hunu ya no se ne ho dodo no kakra nti. Now, free higher no consultation until sorry ya call them no. Yes, any or said yet no, I just say okuhuni doctor. Now already intia ne ho no on tiase until okuhuni doctor ba. Yes, you no call oni ne refer ka no call. Chom call that de chin ye no your friend also ya omagina to was on din so sin so. Nti omo oda ho na nwure ni de na ye ti no nidi free how call ya na we nidi ta no ade chin so sa ti bedi 3 days no yeti o san friend biem say papa yare no eden ti so san transfer the call rich hospital no mdi free how call ti ni na san so no pa nura anopa yada ha ya ti anje papa ajem oh ayeden amdin so sin so mu jamano so omaniti ya na chese oko yes rich one wo jem oh ti wa nyare na ho wa nye bibia so am ya hu se papa yi ehun fa no je ya twans na ni hu dodo no kakra sorry free kunyan mu a oko dem free dem one of me free ka ma no mko oso ko huni doctor no ko doctor ba no yeti anso rich free rich na diamond ti papa u ya no kre papa u ya kohwe no ti si ye ko ebinimo di kan ko ho ya de ne kwa she fridge hospital ho ko he kwan be fa so de na she fridge ti ye ko she fridge mu ya ne be ma wetina ase ne hunu said ye ntutu ya beba nti said ye ntutu ye bi eni ho aba ye betimi aka ntimi nkyere nti e free na de korno de ntutu ye ni mu an ye ho ti se ba se mo beben ye de amre no so a e be kyere mo se bi ase e da se na busua be hia ye betena ase ni aye nkyehye ya ama ayie no ti ayie no ba na mo aba mbaje no na obi atibi mo hu se the nation prophet Kwabana Tawiah no nye onkan hu bi Ghana for tea na atono. Ghana this year. Ghana mine o minim papa nanti wonka o mo mpaye ma ne ho da. De bia Ghana ti wa dwen Ghana ho de ko. Ti Ghana nyina mu mi ansor nyensum nyempa na kurabre. Medase. You. Na eja akoye ni nua pani de bebisa se emfie sen ne papa edi ya wo de atona nanu. Yeah, 55. In fear, I've been 55 years. 55 years. I just say, I'm Brano, Upiana, Nini Monodia, one said I need be bresa. So, would ye be any baby free back? Dear, Onakupon one in him. And so Nipan Kwan Yamin said. The 55 years eno nyai na eja ebusua ni nye timie abedu ha ana fei na omo etu amana mu ede abana abusua ne de nyina mehia ye nse me na me kasa me won kokko okay ndi no me bae no abeto abusua ne bi abusua ne nyina nya mehia ye nti sisi kra no yeso mo nyina behia ne hu dako a ibidi na wotwe na afei na wotwe ne mu no ne be hu ye de ayi no ebehye nti no nse abusua ni nya behia ni atrance ba se de se bi ko moje ho ko akope ba bia de ne ko se ba bia eye okay me ba me bisa me sa no mo kan na ejawe de mami sen bisa we so yen papa Adiifour Kwabana Tawiah ne chipa ifihi ne chi oye o maame sa oye nkwatia
Nkwatia kwa nkwatia sana abano Timothy ya na je se wo ne de nokre na eja woni asafomani bi ehia edi ho nkomo ye womso se na news no ayade amom Oh, se nokore sesi ya no. Se de ade nko bae papa no wanyare ana ho nti aye obia mpofuri mu ade. Nti bebre no enam kwan bi no ofrem sesi yi. Afi na bebre no enam kwan mu ba. Omo bi obeti bia no de se de news no kokofa no. Nye yen kra na efa mo ana mode nam ntem trofo emi nwanwampo enora ebo 8:30 near BBC announce Peace FM announce na yen hampo kra safuman mpokra bebre ente obi ante so na mo de obi on my FM 5 o'clock na omo announce na no so ya na motifiri he asemboni de enchere na spread it asu bebre na atem nti asafuman de den sesi ya bebre no ko mo kire ho ya de no ko kopen baby papa de na hye na ya hunu da ya de betoto no se de abusuan pani kan no ye hunu ntoto ya nani so na dodo no de sesi bebre ate ebi na egusu ba nti afi ni eba be hiem na yen so asafoma no ni asore no mu no ya hu se de ye be kra papa na fa ntoto ya no de afi ni ye hyase ye ba se sanura no empofuri bia nim sese ne beba papa onyare da onye bibi se me hu da ti adi obi ansem na una na one ne eben pa wo kire se one ne bibi okobia one na otai ko hwe na pomudin hu nsem se ne de ekoso wiase nti special doctor hwe no ti temo aye ne ye consultation o kan se ne hu mfa no papa ne hu ntisi ne hu so yie ntu no okwa hu ni doctor na ofre ka ofa ka na okoe nti okọ ni doctor no ho nti ni doctor no nem so refer no de ne ko Rich Hospital ho no to ko hu doctor no wa ya nti ne nkra bi wan ka hwe en so ankere yen bi ya nti hwe ti ya David ya nti yare bia afi no omko ya nti omde no ko mo kire no na bia ho na ye behunu dia ende sese dia wo ha dia metimi aka se ya na meboa minim yare no ebusuafo asem no asa agragro nanso enibra befie enibra ba ye papa Adiifour Kwabana Tawiah ne ho asem na ye di onkone ye be yi nko te ho otie mu ba kwa ebusuafo asafo ha ni agege papa ye ne ye ba ya mbeto no ya mbeto na atese asem ya beto ofie ni se woni obiem onka te asefo hu biem ewiase na ye hu sei ebeni we dia mamisamra osubiem obi bebisa se nti sesi ano nkola no omo wote sen eyere no so no omo ye omo so etibiem te sen sesi a no ana oyere ne die ne ho ye nkora no so ho ye me bae so se bibi fufuru ho a ngom de bebo mi se o mama ne bo mu die nje se we ya chi die bole bia ni ho obia ho ye na mpacho no masen ne mano odi kan wo bi bi kura na mo ha mbetuto ho okay na we na wo we die am so ne na wo ba ko na usa na mo di kan di omo anyinyi bebre amudodo be sen amoko ombe itana se some 8 When we dey be ma mo yakọ na mo ncheche mo we na asemi atufie ontima mo awode na mutimi nyina openi we dey sana wodi tu ye nim se ehye bia mo de betu nim enso e be twen se de be kisi bia na e betimo nka na enso de betimi aye bia na se na e be so e be ba ha se no so no yetimi hu se ne be ye no yo okay nti da ben na mo be sa ehia bia mo fie sese no na meka se omo free much ho ba na abusuya se sese abusuya no biko enma no biko na sore ma no so ko much ho nti atitiru no panifu ewo mu no e ba be hia omo free ho ba na omo de ho amane no e be boye so omo nya ba bi di nato nti omo nya ba bi di nato awie dia na sese ye den ye timi tu sinkonwa na yi
ɛda was and that we say yɛbɛdi na wɔtwe anaasɛ ɛda sɛ wɔde bi sɛ deɛ mentimi nyina mu ɛnka sɛ ɔkyena na na de kyeɛ nti sɛ wobɛgye me number deɛ a na sɛ deɛ nti yɛduru so a ɛne yɛafrɛ mu sɛ nɛ ne yɛdi na wɔtwe da no anaasɛ ɔkyena Ejansa ne bɛkɔ no Ghana for hwɛ yɛn asɛm bɛn na ɔde bɛgya wo mu mema yɛn nyinaa yɛakɔ yɛade pa odifoɔ kasa na tumi di akyire ɛna atɔ no na nyɛ sɛ wɔkɔ a na koraa ɔde n'akyi agya yɛwɔ hɔ yɛbɛyɛ adwuma saa atae n'akyi ama obi ahunu sɛ odifoɔ Tawiah ɔbɛyɛ adwuma ɔyɛ adwuma no so ma Ghana man ti sɛ de odifoɔ yɛ adwuma no saa asɔre no ati ase asɔre no ɛnya adwuma no ɛnto hɔ wohwɛ sɛ de yɛhatie a ɛyɛ dodoɔ efie odifoɔ Tawiah odidi ma dodoɔ edibi ɔyɛ dodoɔ agya nti dodoɔ agya deɛ ontimi nkɔ koraa saa ma na chi nsɛe nti mu nyinaa ya momfa mo mpa ibɔnta yɛ akyi na mo mɛka yɛn ho na yɛn som yɛbɛyɛ adwuma sɛ de ɔwɔ ha ɔyɛ adwuma daa no yɛbɛtoa so ne yɛhyɛ n'anuonyam nti duru so a ayie da no so duru a mo abɛka yɛn ho mo aboa yɛn ne yɛpagya no na wiase nyinaa hu sɛ de odifoɔ no n'adwuma teɛ nti sɛ obiara nkura sɛ obiara yɛakɔ bebree na te a me nura me phone esun saa throughout esun saa obiara obeti bia na osun ti mi ka kire obiara so obiara ntwa na akoma nto no yam onyame na ode ma na ono aso na oje se de 3 days pe okoye no wantimi ama biem no de obi ntimi nka mu asem age nyame pe na nim ne ye na oyema ne ma dumie ni kwa kirefo no no oya wre kirefo so ti yesre obiara so obiara ntwa na akoma nto no yam ye nyina yan musu ntwa opɛ de besi bia ba mu obiara so ate Eja wonso eseme na de beja Ghana for ɛwɔ arehusem ya abai na me de gya Ghana for sɛ Ghana ya hwrade esan sɛ Bible ka safa odifoɔ ne o kasɛm a ɛbam an sɛ ye nyina nim Kwabana Tawiah nkɔmɔ ya na ɔhyɛ nso a ɛba nti we yɛ abɛsua Ghana man nyinaa sɛ yɛn nua Kwabana Tawiah odifoɔ Kwabana Tawiah no a ɔkɔ ne krɛkyi no Ghana man nyinaa yɛahwɛ adeɛ nti yɛsrɛ adɔfoɔ nyinaa sɛ ne ɔka no asɔre deɛ ana nyame asɛm no ɛmpopa ɛwɔ hɔ da bia nti minim sɛ n'akyi ɔkɔ ikura n'akyi deɛ asɔre no deɛ ɔmbɛyɛ na da nyina nom de akae no no ma sɛ ne ɔbɛte asɔre no enhu sɛ yɛ nyame dia nti mesrɛ adɔfoɔ nyinaa sɛ yɛn nyinaa no yɛnyɛ adwen baako na ne na wɔtwe no ana na yida no adɔfoɔ nyinaa mɛboa na yɛnhu bibi papa Kwabana Onyankopɔn fa Kwabana Tawiah so yɛyɛ ɛde boa wo man Ghana nti kakra metuma kana Eja ebeda wase adɔfoɔ no yɛda so a ɛwɔ the Church of Rabbi ya yenia yenim odifoɔ kɛse wɔ man Ghana mu odifoɔ Kwabana Tawiah na safo da no na ensensem ne nam social media so ene nam so ma yebepie mu ha ene ne yɛba yɛ no yɛbɛto yasum nsɛm ankasa enya asɛm ketwa anokresem sɛ yɛn papa odifoɔ Kwabana Tawiah onka te asefo hu biem ewiase bɛni na yasa pia bɛn ɛyɛ enua bɛma bi ɔno nso yɛbɛto no ɛwa yɛbɛbisa no ɔno nso deɛ kɔso do ehu de wate ɛne deɛ nti a wɔ ha ene boam ne ma na kwaba me ma kwaba ye na magimoso mpacho odin ɛne onso onipa ban yo ye frame odifoɔ ya wasante ma sorry ene ya West Temple ɛwɔ Koforidua okay ampa odifoɔ de ɔyɛ miame papa na se me come na yonkufa a chain say ono wo me mene na nante for about 20 years ni amen na nante satam kra me nyambe di sofo ono na o share men kom tente so to manum say ne a wo ye o wiase na nya na beboa wo but wo say onyankopon adwuma na obeden obeye ampa ebe mu nti na otwe bia yeso me ba ne nchen ye di nkomo ye kasa bibia ye kama Christmas me ma ban chain, New Year ma ban chain. Even last month, me say last 3 weeks me ban chain. E me yedi nkomo kama. Te na nansa
how much be 2 o'clock. Me hona so for Kwabana friend me say asema abeni na me say how papa me ne kasa da bia onyare bibia anye no enti in fact na aya se film kakra no ye nipa bia chese openi pa odonipa na otitinipa oyeja otitinipa because me na nante na menim ne awotumi ye menim ne Nyankopon tumi de ne ye ti aya shock am obia. Yes, what ya na ufikophobia. Me te ya na me fikophobia. Everybody aya shock am obia because onyare. Obefa papa befa phone wa frame me. K or frame me K was K o him move your brothers yeah. Na maba. Me friend na was okay and yentumi nshi ochna na waba. Enti onye obi oyare yakasa recently. Bibia ye kama na near your one said the last time I'm in the Beshia, you know, about 3 weeks ago, you didn't come on was okay. Say, Ghana Mojuma, dear, maybe Ghana Mojument, you know. Say, moment was what I'm so, yes, so, won't mean we Ghana Mojuma, no jam or quite crass moon. It didn't force a joke because Oban and John be cracking jokes near the idea. But no, Miss Lone only me, only Masamoka. Now, also you Adiifour, ye whom ni penti, dia sumbiamba because I obia when you say, hey, sa keke. Yo, what is that question? Na last week Sunday, no, last 2 weeks, Sunday with me as the last 2 weeks. Na adebache Sunday, no, medame kunya mo na me bopitri. Na me bopitri na isa me hu say biabu. Dua ebu no enye dua ketwa enti me du asore Sunday kura me maye bo ho paisa me hu se odupon bi betutu e wo Ghana but me dim ni pa account ye mo mpae ma no nti ye gira mo bo mpae o ma asore be 30 minutes it in fact I didn't see and then some friends let's say na be me na ho pe but me hu ni pa account enti ma sorry for nyina Sunday almost say Ness asema wo kan se mo mpa na say wow papa na asem ba beto no Yes na me dani did the but na me nimli pa nti asem na me nimli pa ko nti egira mo bompa wo ma sorry say no ye mo mpa because ti mpa body mu no nyame no kura ni me tini so last week Sunday me tini so mpa body mu I was sorry them all but na me nim where the thing is coming from and it's a Edamina ho pay. Asem nenya baby. Nti no sesi ano efi ha kono anamontuo ben ena futo ben ena odi betu drama Ghana for show. You ni ameka kire o man Ghana eni muni panyinara wone Adiifour kamata wi anante wona won mpo ene ne nante but o ma tenen kapen. Me ka kire Ghana man say eni da so ensaye the Bible might say or 2 Kings chapter 2 no say emra Elijah ekono Bible say na ntuma ne sane ye den ebegu Elisha so my Elisha the two adwuma ne so enti papa kode na mum ne sunsum de enkoye ne ya yetiase ye bekoso aye na adwuma edana mo achi ede ama man Ghana ma o man na be ye nhira ne ametuma ka che o man Ghana ne Opini ebeda wase ko na bi su bebie mu a ebese pia be ona eni wo edi nkomo nso me da masepa ebuza for yen papa Adiifour Kwabana Tawiah ne hunsema ene ekoso ayedi ho enkomo na obi a ebetimi ne di nkomo bia so ebepia be no na ensem no no nso no nkyire mu obetimi de asom ye no ye de asom eja me we de ma kwa ba de ba efide so amsa soma o ya akoso ejo so eja mpacho wodi ene onipa ban Yo, me den de Osofo Steven me wosu hum na me nuane Adiifour Kwabana Tawiah na anuafo no me na me toso edu ana ono ye enwotwe otoso nwotwe ese unua pani me nua pani no enna baako agya baako na asemi wote ne sen eba ne sen kra ye sha sen fu eba ne sen Yo, ebe se na wotwe ni
ana o me sister ba ko frɛ me free Afram Plains ɛyɛ don kokrom ana o ka kyerɛ me sɛ mate sɛ me brother yare ana na me sɛ oh how me mente hwe mente so yare ana o sɛ o brother baba ko ɛyɛ adwoa afrɛ no sɛ papa yare serious ana me sɛ oh yente hwe obi amfrɛ yɛn ka hwe nkyerɛ yɛn ana o sɛ ana o brother yare pa ana me sɛ no yare no o wɔ hefa ana o sɛ ne ba no afrɛ na ka kyerɛ ne sɛ ɔmde na akɔto baabi ko de maame menim yes menim baabi a ɔmde na akɔto enti enu twa mo ne bɛyɛ nansa ɛnane nansa na ɔmsan frɛ me ka kyerɛ me sɛ anopa no me so me phone pɛ ana ɔmo ka kyerɛ me sɛ sister koro no a frɛ me ka kyerɛ me sɛ me brother awu ana me sɛ oh me brother awu sɛn onya sa agoro no a wo di no na me brother den den no wo onwu ye no se o Adiifour wewu ene me sa waye din ewu na papa de wo yare na ahia o bewu ato ansesa enti honum no na me hu se ne we afrɛ me ho na me gidi se eye no kore enti de na akosi no no sa keke nti wo so ba ye a wo be me ba ye nso ne ma hu se eye no kore ampa wafirim enti oman Ghana asamato yen enya asam ketwa na nia papa no ayama me ne de me se me ka ade bechi because ono no ohwe me eboa me ama ne matimi ama me nsa koma no atimi ama me abo prebuo kakra me dem enti papa ne de wo yasumdwe ni papa a kire se asam ketwa ni ho na nia papa na ayama abusua ne de yentume nka enti me nso nia me wo ho a betumi aka kire oman Ghana ne se yeda oman Ghana asese bibia se a yede show no die anyankopon die no nyam na die aba no anya aba enti yesra oba die nyankopon se onfa papa ne entu baabi pa emfa mayen na dachi yenyina kohyia ya bom na yanya baabi pa so atena na me dia papa na ya ma me ne dia me se me ka ade bechi o kitabusua ni nyina enya asam ketwa na eja o kire mu chen se we osofo na sofo so de no aye honhom nipa ensem bi se de nim se nyame akwan mu no ma ne makwa da esum ya yitire bia ma a betimi dia kosi su se senti na me hu ni se senti na ade we beto me ni so we hu bibi sa oh me obe preachi wo ATV ebeye week ni o preachi ye no ana me yere be ka kire me se me mehwe me bra na o preachi nteme ko hwe no ana me ka kire me baba yo aba so adwa me brother ni mu nyame fe na ni ma change wo TV no nya sa na fada te ye ana me ba ni bi sa me se adan me si da bi se de fada ni ma ye no mani nje enti no mu a no me de frɛ me sɛ oyare no enti ne me nso de me hu ye no yes wa jedi na one sanka oyare ye kura no mo frɛ ye sɛ oyare a anka ye nso be hu kwan a ye be fa so a ye betumi age no ba o ma ne yera nka nkyerɛ yen obi am yanti hwe nya se yanti ne ntam kura yanti hwe na eye papa Adiifour one no ntemu nantiemu no na ono te sen oh na me adi kan kase papa de me ne nantiemu no boni bia enim se ye menua na wonua nso de obetime ne na ayaka na asa atan no bibi wo ha odi hye ne so kai a se menua yi de menya ne so sa anu ne madi kan kase sa de menua ne te no ye nya ne so nipa wa abusua no mu biem ye nya ne so nipa because sa de wote no maame enya asam ketwa wo ye nipa nkasa bribi kita no no de ma wa onwe ho wo ye nipa sesi ano ebusua ni ya timi ate dia esi wo fi ana omate nti obia ebunikete mu awoba omoba bia bunikete mu ba okay na mama mremu no yiyo no sempa na mbetimi aye na mana akọ anu de agimpanifo behia me de won se me yakwara nti mpanifo behia no behunu se ne ye betoto ne amafa okay na mumbe ma asafo no so etimi edimetiti mai aden se ne asafo no na ye do mo be ya yie no nti abusua ka ho na asafo no so ka ho na ye di be ya yie ani oman no
ansa ne yebeja wa ma wakoneja oman mu ni ne ahwe Ghana for wo mo so mate wo mo adwuro mu wakoye busoni de wo so efa asem kakra eja wo. Yo ni amedeja oman Ghana ne say any baabi a we ye adwuma radio stations ne TV stations yamamo amo because mona nenso agina mo so a ama me brands wa pagya duru baabi na yakase ye gya momo nso a mo nso so no yentime nya momo sa na munyina oman Ghana enyame nhyira media fo no obi biara me bra ye adwuma wo ho ene oman Ghana na anyaba entine meka ne se ya ma obi ademrefa due ja wonso ye ma odemi fedwie abusuafo ye toa enkomo no so Wabata ya de ya babia o na de o mai ni na mo ha wabata ya na de o mai ni na mo ha baba na de o mai ni na wa o mai ati ni aba police anka wa ni anka o dia o via police ni anka o via o mai ati ni aba o mai o ne o mai ni na wa pamna na de na ba ni ze pamna ba ni ze we Adiifour Basta